radiasi yena me kan say wiase nipa bia no okra ye wojapade yes so num say asase ye wosu watade ye so we betimi abebo no mokwa emokwa ne say wo je ahye no de akoba bi e ma ta ye sa de ne pa yes ena sese kura boys bi o ma ba ne se de wiase ase afom no wo so ta ye sa de no wo sha ogense ne kakra no so abegi ahye kakra ahye bi ndi atade wo betimi afa na wo de atade obi de ne waje na wahye bi ka kura ayewisi no wutimi je obi ka ye de ewisu bi so what you say aduane na wudi a aduane a wudi na aduane na obi tim bɔ no emokwa nzi yesu sa no wudi dia bo so bi ba o se yie mambie na se obo aduane ne de emokwa wo dan a wo dam no obetimi abɔ wo dan no mokwa obeti wo dan no wisu bi yes so what you say sika kura sika yewisi usika obetimi anada wo tekam na wo kwa obi nyina kwa ho ye me onye lelo sidala na se usika ekura na obi bɔ ho de ye emokwa ni matena si ahwa asase su din se de onyankopɔn wasia ye nipa ade bia betimi abɔ ho mokwa yes ade bia ekura nipa bia no asase su obetimi abɔ ho mokwa na ye me kan se okra de obi ntimi ma obi kra ho mokwa debi so what you asem no yes obia ni wa okra na kuta ho no obi betimi abɛbɔ okra mokwa da ade akoye bibi debi do bia kra ye ono nko ane dia nipa bia wote asase we so no okra na ye nko awo dia yes ba me hwe nipa din a 2014 onyame nam no nso beyi ni wodi kyem ba me nsra nam Kristo so no enipa ye wa asase so dia kra di agro yes ye pamata dia na ya bobo ye sha na dia gu trank madakam na ye sonso atade no ba nipa kra die nipa ya to ye kra jeje mu obia ena asofo kwa sonso mo kra o yes adefo asapakafo yes obia tese nipa ni ye kra ho adwene debi nipa wo sika ho adwene ye wadwoma ho adwene akwanto ho adwene awo ho adwene so what you say yes ye waware ho adwene ba ye kra de na nse to da kra obi aware obetime ka chense obi hia na wose ma ware wose nya ukuru ho asem na me ka na me na se waware nyina na obi aware no obi pe ne mokwa aye de abo ba ye kra de there is no way okra no obia ni wa he wo ye dai utimi mo obi kra mokwa da debi me jo okra de aya de kakra nipa ba ko pena asase so onyankopon e ma ne de ne kra e ya agede de ma bi eno ani Kristo Yesu na no de tie ba asa ne se o de be yem pata ma nipa nyina boni onyankopon anim yes esa boni nti onyankopon siesie na kodie ni na wreto de ba nipa so boni nti o yes na se asase wote so on na se okra no sa wonwene ne ho a na sa won fa ne ho na de ni di agro a o ma boni ya ode yes boni be yo desisi ubu boni se e ya de papa ade bia be hunu bia no pesa wo ye de wo ye bie so okra no sa umuna sa lete yes de wa mampanimfo a o mu kra se o mu no debi what you say obu ni man asamfa nse bia America mampanyi say obu America power respect America ba ne kra de wo mu debi what me yes say de be ya America be ko so ligi wiase ba sa ne kra be nya nkwa ne kra be chiri bone de ho no wonhwe ho debi wiase awre ho yes ni padia enipa ho so tene nipa ho a the brother baby biara no pe wote menka no ma okra nsombo ema wankasa yes so wonya bone na udi na ye so obi na wo ya na okra na umu no wonim padua be wotwam ebe sai ebe pro o me sesa na nsen e fa ne sai akwa bi wote ka ma meka se o si so wodwo so asede o monitor ye 2 weeks pro mo koye no wada ne nkasa egu ho just 2 weeks pe wote ase na se
Ojina no pe o se ye peso ye ka chen se wa ye fresh ya. On say 2 weeks pe. 2 weeks pe no. Ye ka chen se wa ye fresh na ye de asay. Njana no nipa okran enipa kra nsombo ma no. Debi. Nipa kra ensombo ma no. Yes. And I don't say unim say ma asofo na nka me and I know me efen say me say TV obi ni preachi. Asofo obi ni. Oh, me hwe nipa. Ewi ase me say ka nkyere say woni na me ntama wi epeye o. Debi. Ena sika so nkyere say woni awade ntama ye de awi epeye. Ena nka no de me say kama ke jase mu na di kai. Yes. What you say? Kese ka edai ekyere say woni na me ntama wi epeye kama ke jase mu na di kai. Yes. O kan sem bi on. Me tira se na mu so Onyankopon asem ye nokore. Ewi aso so nyame won fa onye ni nwodi nkyerɛ na de nyame diri so de be deceive nipa eduru bebe ana ono nyame na ma wunwuma adadi. Yes. Kasa kuro efiri mu ba no ekyerɛ ba bi a ugina ɔso ono ba abro no eno ma bi wo a yaka ya tworo ba ono no wonye ni ɔso wonye ni ɔso wonye ni da wonye wono ni ɔno sɔfo no wɔse wɔde ne homa Nyankopɔn no wɔ 16 years. Ye san fa sɛ ɔnyɛ ekura no timi ne nyam sɛ ɔno ni nansam no sɛ yɛn kan sɛ wɔne nyame anante bɛ sɛ 25 to 26 years ni. What you say? Ba failure ɔse Bible mo asɛ ne bi wɔ a ɔno wɔnye ne ɔse de ntia ɔnye ne sɛ Nyankopɔn Mose ɔse Genesis no ɔse mfitiase ne Nyankopɔn bɔ soro ne asase na asase sakasaka ne hunu na o sum oburu ne de na owie no obusa se na hwan na wo hwan ti wo nyame sata wo basase na obi anye de ye na no nkwan na ye de ye nti hwan na wo wa ohunu se nyame ye ni se nti no na ya ka ne saa nti ya ka na wo enye no kore onye ntum saa wase se Mose na ye ka Mose sata no onye de ye no oni ho na ye de no wo ye de ye ohunu ye so common sense hweo oh say na mka say nyame wo na ya na me taru ade ase say ode ne honhom ma me o ka sa me hwe na ne su atata me hwe ko do bi na ne su atata me ya na me say ya busu samo ya ne ye nta wo no so mu ye say de ya ye yanke ka ye be taru ade ase. Yes. Say na me ka say me say o kra de ye obi bo no mo kwa bia na me te ase a onyame na no honhom so a me hwe de wi ase ya ma ye. Oh, the mercy dem be cry. Obia ni wo betimi age. As adan bedru Sunsum FM manager. Aha na me tena ya mbɔ KƆKƆBƆ nsɛm adi akra bi mu. For no tena se say de opa ho se me kra na bo no mɔkɔ a. So jira o twa me kra nsa na ekodi de no kohuna mane. O twa me kra ne sa na no kɔdi de no kohuna mane. When I'm saying kwaji an wasam so ya na kwasi asɛm de manipa. Sa na koronto fɔ ma osoma fɔ pɔ kan yo. Nto o se osofo bi nim ne se ono no so ohwa na nyame ka saa se Bible ne se nyana saa se sakasaka ani hunu ne ho ahwan no na obi ani ho na ade nti na obi ebe ka se na ho na ne nti one botaye nyina ne se hwan na ne wo ho a otimi hunu se se na nyame ye de o ka saa nam se urade meda wase pa se wodi nyansa ne nim de ahunta anyansafo ene wo ya kire nkwakwa akwafo onim se de na de ma mi hu ne se wo de na dwene na anya medwuma ne se wo mfa na dwene so a mateni mu no aye honhommone ne se wo de moti ana se sumabofo na aye adwuma asampa na no ma sam so na migina no kwasem owura no kuretro wo de sumabofo ana se moti ana aye adwuma adentia wo se nyame boso na asase na obi anya de ye eni ho nti ho na hu ne ya obeka na wo so hye nkom a wo se wasoro da mu de nkom se ba TV so wo timi show bi nkom ani 30 years wo sa kam 30 years no kwa no ebia na ho dware kwa wo nya de ye na wo nya hunu ni ye sa ni papa panyimu no ni 30 years mwasa wo timi ya de ye ehunu ka na saka na wo yes na de oba asore na wo hye nkom a wo se wakọ ne fie no ne fie ona wutina ho na ya da na huru ne fie asama wo ka nti e kire o sa wo na ye ne modwuma no enye nyame ho ko ba tege wo ka ne de ase no kretrodo wa cha asem ya se mo twama asere ne hwe
esa me tu we se adekye mu nsem so nyame nam no hom so no ne peso yi de kyerɛ me a o se ade na ba me menye nyame na mahunu wo na nam no hom so no wa ye de waka na me maka nti bia 3 days 1 week na ade na ye de asi enti ano no so ye beka ne sei nti wo shan krofo enkom wo asori a wotimi ka se obi kura wo hwɛ de da nanim ne nyina wonye bi Ghana hada na why say tinya say na me kwa we ne say wo anaba kura so wotimi ka obi 15 years na bra bomo nsem a ti say de mo say ni nyame nante nyame timi nkan wi asasa se do ye ntire no obetimi aka miwura obeka no dodo ti so so on ba bi o mu free ye nta wo no o mo no nsem omo say ni patene esa enipa kwa so nyina da ne atwatefo Yes. nipa kwa so re o nyame som na nkasa na omo de nyame di na to mo so omo nim se de nyame na kwa se ye de asofo ne de kai asofo edinfo asepakafo no kwa do mo bo se na asofo no na nya Ghana akwa nya enya ye ne abrofo ne de ba abroba no mudo me na o se na me ka to se emrofo ne de ba abroba na nkasa no me nim se de o mesi be kyerɛ ye mpanimfo no nti se obi fa Peter asema waka Yohani asema waka me Odiifo Samuel asema waka na ono kenkaya yes ono ne ye sempakani na so ono kenka de obi aye dey aka no we nyansa wo patronyansa nim o da mo ya wonu we nyansa wo we de Peter maka na de ye fan say Isaiah maka o kenka no a wo ye sempakani ana no ye fan say obofo ne ba Yesu Kristo ebra ye wo no no oba ye fan say nkofo no mu wo sere soso no anyanhwefo no oba o mu nche no e de asem obofo ne kan wo se mu amu hai mu nanye na me de asem pa ya ni ji a ebe ya ma nyina ade ye o se eno na aye de ye aba na sa no obofo ne kan asenas pa Yesu no so oba no so sase keka ense binya agya no de enko an wo ye de ye o kan ye eto de asem pa so ye de ye good news ni bi ni se na nipa bia nim so nyame ebre bi bedura mo afa ya ko na heniem Yesu ne babo sa dawuro no de ne ye nim de nim se ebetimi yasi ene onam no so ye de ye ba ye de obi fa Yesu ye kwa ya so ye sempakani me sha sa si dia na ya na me wura ho na me se wura de e de na nipa ye ne wani mu yi wo kan ya mpa o me wura Yesu wo kan ya mpa wo se sade no wana ne ye no sa na wona no ebe ye nipa be de agro di wuro fo sa papa no wa pie tam no kra ya sa ho Yesu ba o me dofo me se me nta wo da de bi ebi a me ka sa ho ye be ka de wa gina de jidie bia ni wa wo temi ukura na me nkura bi Yes. Asofo Ghana ni America nya na me bompa ye bobi ye de e ma wo ano no munim no ye bompa ye dim wada hwe nyame anim ye timi pie ye yiri hu ya no wo dwane yiri hu me anu so se da na adai munim ntia nam se pese me hunu se de awurade no wote won kire me se de ositie pese me hunu se na no ma te se agya no obesra wo sansere bi na pese me ye de me hunu me bompa sa ta mi na so me ye sa nya na me se asofo na ye de ni hu no nyamedwuma na no mo ye de eyo now bompa ye de ma wo awurade kosofo mo ye we no se twede ohunu makoa me hye wa so hunu de me se wura me hunu se ni se o sampa no kra wa hunu ko ka kira asase ne sensori ya do so agro na nipa edi ho na isa to fo yakopon na ba kru Kristo so hyase o ma me hunu se de o se ye de ansa no de na asem na kwai na me ho so de kire me ha bia ya friend say ye nto Odiifo Ezekiel no so ebre ne ya asenti ya to so ho a ye kofa fro so amuwa ibidofo gidie bia ukura bia na makura bi mu be kwa na me kura mu sene so obi kwa de obi na abompa ya so fun kwa na aboye de ame de na me bobo kwa America nyina DJ simo dina so de mo guso nti sa Zata mbene hin no omu ye hallelujah ye nim se nyame bi a wa ye de da bi wa ba ho de ni eni agye obi si wo fili
we say God presence here dey yeah adwuma yeah Nyankopɔn se hwede o nko kan kire wiase se asori adoso na agro joking concert Yes. concert yo nipa de kra ye concert abere frɛ won sanna akonya da na wontimi nya adwuma ne se ya won san kopa adwuma nye sika kura na hia wontimi san kopa sika afro wokɔ akwantu wo pa America akoye ball na se wo ba won san timi nkotrai sa wo yare na na ba odi padua wontimi mpaduro nsa asa wo kra frɛ won sa so wona enu akonya bia ni hobi yo enso nipa de kra mrante de mapa wa de kra di agro na adwamanti adwamamonti o emaba woni adaje de bon kra adwamanti atade anti emaba woni efense adaje ema won kra obia ni si nipa dua yi ho nipa dua so twamo do yo ye ni si ye twam wo a wo yo wo no ntimi nka so ma na tenase do no yo ye no wo si ya de ye twam di wo a wo no ntimi nka se ebe tenase untimi kura so umpe ewiase ni twam nipa dua twam ye be ka no ende wo ye no kwafo o kra na be tenase no so no ne wo asem Yes. last na me ka say ya obiara a wo tie na eye wo kra na ye de eti nya san ko obi nwuma samale mfa sekansi na fusu ntwima entwa mesi na ya ase ko be sori aye de wo sori kwa kan ko be hwe samale na so ko be hwe na ni so so what I say when na obi ekunu de sekansi ni ba ko kaw ni palant na sa mana mfa siri mi wo sori se wo nyan wo sa de ye de eto ano ya una woche no ntire ma ne sori ya wo ye de ba de no obi wudi a ye de seka ne siri free no kokoso ne na besi na ya se tir a son nso na ne tire ne di furu chenchem furu no ne ye yini ye koto agua me no oda ho onka wish ti ya obiara nipa wo tie no e ya okra na ye de enam se nipa de ye kra di agoro ti nyamia unu se nipa so tere ene nipa kuta akoma tere abode nyina wo pede me se nyamia nu no ho se wo ye se de na sabtia eno ni nipa ku nipa la urade tia na me se obi kura de obi de nantwie na ekwa didie na twie de mane afa nche wo ye han na nantwie da nani obi de dan kwa didie edwan ne mane afa nche wo ye he obi kura oto aba na edwan na tene wo ko nipa de wo ye no wo ka se pen wo ye yiya no na ne buafu ho pen wo beda ne tamfo Yes. and so what aponche kura ye Nyankopɔn de ne toto aso de ho no aponche kura to de na wotia no a wote aponche bi o wi obi friend say aburo nipa ne fa abo de si ne mfim ko abo le to me ko gina akire o gina akire no hwa nipa no de bo no bo no din o hwe ne din ne nipa no so gina o hwe no nipa ne yeso akoto bi mu aha no ayi akye no wada ne no hoko no hota freta frera no won sa anya de yi o ye nipa ga meka so onya aboa o we se ba bia o ko ye no so sa ko obi mu a antwe ya na ne mfika sa ye de yi aponche mpo ha Yes. kama mintie sa se free ye fence e be for ne ana fa tre nura de tre no ko pasama na Odiifo Ezekiel so de man wi ase so ne ntiche mu oye miensa atifi asem so Nyankopɔn bu asase ne oman no aten koi afei awie ya reba osu o se awie ye nipa so ati ase tira me kan de ye nyina no ayi ne fence ayi 4 no 3 na wo kan no ho o se awie ye reba osu ai mesoma mabufuo aba osu owie no se mesoma mabufuo amana aba osu bu akwan ho aten o se de nipa wo ye bia no bebu ho aten na me de wachi ode nyina aba osu o ti ha o se ade bia nipa wo ye no o se to da obitimi ka se won papa tere e ka se abakọ sam ko se konfo no che no uchira patre ntia patre no kowe ya wadi wuye no muso o kwa aba no wanya de no konfo no che woni ba bi owuo owuo se unwu ya sabofo no wanya de yi ndi eno se na ye na adasem Yes. what you see eno ye na adasem ndi achiwade ye ade a se eba wo nche ya na se sa de na wa ade ne wachi wade na ebe se wo je woni obo wa nipa ye ne wo ebe se wo ena nyame nam honhom so onam ne do so na onam ne nko ano kwafo so ye ka kire nipa ba ye ne nipa wo se ye ta wo to so wachi wade a wo ye nyina no mesa dane aye de ye ndi ye wade bo wa nipa wo ye nyame anim no eye etese obi se me mpenwa enwa ye me de ye wachi wade ye
ate so obi say mempa preko ye mede ye machi wade ate so obi say mempa dwanam no machi wade obi say mempa ponche na sa de no nipa na no say eba no ho a eba ni mu a e de sayeye de ye e de o ha ba no so nje oni mebo wa nyame a hye wiase atimu no wo de ato wa nipa sa wo ye sa de say ba e de o ha na e ba so nsi nipa nim ayi wachi wade a wo ti ase ne kwa sa wo ye de wo yo wo se sa nyame kana sa wo ntie na so ba wi a obabua de nyina no ne da bi bo bebu atan wo de sa chi wade no wo de beba wo so obamu wo ne sa de we na ama wo tia wo ka awo sa kwan we so yes wa no say no yakopon sete o siti no betimi akepa me sesa ye kan asofo na sa wadwena so na sa wadwene wa ti ase nde won ti jan o betimi abo meshi bia wo pe ye kan won side da the bi o betimi atunye nsa to agu yes o se echiwade na wo yo no e da bi ba de ni pa ye ti asa si ya na ye hunu se ya na me da yakopon ase se na mi sua no ho na mi hunu wi ase se ho ye ti wi ase ade bia ubehunu bia no nipa ye bia no so wo ye nipa na onya ho akonyanko ade ayede o wusu ye bi what ase wusu ye bi ni saata ma ye susu ano se hu se obi kura no otonwom a ni se ye benya na ke su kura so ye nyina na ye su ayede na me se me da se na de ye ne de ye dwene no se na sem kase ayede ye da ye nim yes ina afi so ase kwa ye se asa wote wo na se wu a e asase no na oba so na ewuo bia be fa ne de wa ye de akotena ba bi nti wo de wu asase no na wo twam aye de akro wo nya free so akon so no asa sana sampa da nipa nim yes me da yesu ase o na me da yesu ase didie bia na no 2013 2014 2013 2012 2010 20 09 2008 2007 sa akosi 2090 hwan no me tell you that say one man kura say gidi ni man fa nko wuo yes and so na let so nya kwa so so se bia otimi gya gya mo na se wo no mo nsa wo gya nsa no ma no so nya me so no wa ye de wo wie na fe dia ka so be ho mo amo a me tell you that say chi wade ani pa ya na sase we so no kwa so de ani pa wisu yes wo say wade bo wa wo ye ne nebedofo unim sa de na wo ye no wo say dabi ba sa wa chi wade anyama wo ne wo ti ase nyama wo kra onyame so be bu atan no de sa de no wadane aye de aba wo so wo say temi de wo chi wade ba so koi na me de wo chi wade be ba wo so ni chemo ye nan na maniri ni wo ho adona wo say dane duru no wo ya wo sa wo tia ka so a nyame ene wo to nsuo no no bo awie nyame o fan fana man obi kɔbɔ adwaman a wɔkɔbɔ adwaman ni nyina wɔnam kwa so kɔbɔ adwaman nyame asa man fana ma ye de ɛfa no ho won sizi mframa a sanko obetimi wo kɔbɔ adwaman na ko sizi obi kɔ tuwa dura na ka wonam kwa so kɔ na ko sizi baabi a wo kɔ mframa ɛfa wonam ko ye de ɛhɔ ya hyehyehia wo kɔ sɛ baabi a me kɔ ma ho ya me wu ba ye de wo bɛsai so wo sɛ nyame hwɛw obehwa obema mframa fa wa we kura wo kɔ no mu enum na nso be mu na nso atɔ na wa aba na kyesa wo ho adwo ye wo hwew de wo ye bia no nyame so asie sɛ no so obetua oka wo sɛ dane tura wono oto nso ba awia no ama na ni ho atɔ na da yes na ko bank ya wonim bank for gas ne boys ni ebinum ayi o mu ye ne sɛ masa ekwa mesi nyansa bɔne wonim di aba ni patirim no wo ho what do you think I got to bank ya ho omo tete wo kashia no on so head se fake ya no apebe se bia e friend say 1000 CD fake and on pe sika so 10 CD ni ade o so 200 CD abai and 100 CD aba ne 50 CD no e no bi no mo pe no no fa fake ne hye ne ho to wo do sika no kwa na so wo ka no wayi wo de ne baako no de fake ono no de ne fake no no de ahye mo so wo sika no e fake so won agene kon krono pad hwani pa o yes krono kase pa no mo bo takini si o do wa
once a biasa usika no kura wa 100 cedis ya no wa change fake wa change ono no wa yi fake me no wo no ho de ahyem na wa yi wo original na ye de yi utem so mo nkrofo mo no mo ye saa de bank yo eni bad tore bonia ni oh boy si bia mo so ma ye bi o mo nyina ya sake wo mo se bia fa sa wo ko bank ho na se ukura 50 500 cedis ya 500 cedi na bia 100 cedi mienu wo mu a ende o mo nsesa so mo nsesa sika no ah da biwe de o mo nya na ko fa sika so kakra na sa 100 cedi ni 200 cedi wo mo ah wo me twemi di bia hyem kese me se de ni ah like bank yan kedi pa yi na kuma mu se wo de no kuradie na be ya dwuma no ene wo hono ni patimi atena se kretia ni patimi atena se kretia tu ko de opa fa machine ka usika wo de machine ka koduru a wa de be ye bia akofo so de obaso se we fake yes na bank fo kwa na menti ase wo be de sika ba ese sika no afidie e be si soro what you say e kaya no obi aye de ahunu we de ya ko seto krom te bie kwa ma san kofo no kanta fo no bie kwa ma won no da ka ma no ani ko bere sha ti da kro betimi asesa ba tu onyanyi na katua o de fake 2000 no asesa o kwa de o de ma no na kwache 1000 wo ye ne sa aboso me wonya sei e bi so adwuma wo ye so ye tiale ka 700 Ghana cedi yes eso bo no akotoka oni kwa akotoka enipa nya bone ho nyansa ne nimdiema yes lofo ya me kan say Yesu Kristo ba wo to say da na ba no woni obi anwa do na da yes tada no wo ye ohena Yakobon say wo ye konti hina arade so woni ho adona yes ana so ye konfo a adana bo se tumi na ahomra na ate wan na se ye tumi no se na nya hwe adana ni power be ho nya me se woni nipa ho adona yes ina obetimi asombo so ngba bro ese Yakobon be sa tonsu aguso wa ma obre se de wo ye no be sesa wadwene to aso e osori ni hu adona woni hu adona da koi na me hu mmobo me hu mmobo ai na wa kwan na me ma no aba osuo de o se de wo ye no wa kwai na me na ba osuo ndina atade bi apa bi abeti a me se no na branch atade a obeka se na ni sika nso mo party da ni chew ni sika nso de o de kopam no e na material nso na nya de ye na nso yesu se nyina kopam tra na 3 years na de ye 3 years na tera for se nya mfa so ho 3 years ya so ateda for sanse sign eno ano muda so de nipa wo enso be pom atade no e se nipa na short o ka se pe ewiase me hwe nipa adwene aseyo anti asia ni wo bia mo ena nkontabuo so nyade yan eni wo bio wa sen fi nipa mu nyame o hwa baba wa atade a o be ka se ni tera no na ni sika so pa ni chew what you say na say yes wo say dan e ba no wo chi wade awe ne wa kwai obrabo a wo boye no eno na me na ye de ye aba osuo me hu mmobo wo se wo hunu mmobo na wa kwa me na aba osuo ebere ne ya so na wachi wade atena wu mu na ye twa so asep ye beto so because wo hwe de nyame nam na hu mmobo so me dofo me se me mo betirim kasa nkyira amana yo ka ye ntua sika na metena na me nka asem wo yo menya kwase ya ho menya menyimi yo menyimi yo de di pa ye nyina so se metimi ayede ye me se metimi ayama na ye fe kwase de di pa ye yes ba ni pan kwaje ye ni nyame ntam ye ni Kristo ntam se ba ye de ye e be wie pa ye we no na nanu 2014 wonam na hu mobro so be hu me mmobo obey ni wadi sem na no kra ma hu odere so wodi amana man nipa akwambone asafo na chi wadi ho nsem se na nipa ya nipa ye ni Onyankopon ntam atwe nipa nsa nipa se akwa no wabodam Yesu ba obebu aten se Yesu nyama ya obewu medofo hyase no Onyankopon se da na eba no woni wo kra bia ho adonada ya da no president ni ho chief executive ebi ni ho DCE to atwa obia se da wa quiet ye no obebu ho aten Onyankopon so dwen kan de ba kru Yesu Kristo dinemu amen.